Sompa TV Sony Premuato Arisman Man some no doso away and I de eba yewra inu safuseni one some for a din komo aka some de afa de SD asafo no e ka no na was saying yewra atachia and sweden saturn say match as a photo sam for beya one fan adwuma to ho mara sebe jone de ma de say ya ewo achemabu akwa south abaton pesha so yewra samuel atachia one some for din komo bi na ye de betire mu ewo face so no fe ho and na yewra collins in team one so de chitafo no wonum essensem bi e de ache wonum a wonum esi akan no ye ma ye wa fase ne nuanom a wo ko ento aso suku no wode wani kire mu ewo atoye tifi mantem no ho a asam no de eye foforo wo ho na ndc amanyoko no ekropo botom pesua so abusua wani abre e kire SNPP nim na se wonum edisi a wonum so betwa e wo sansensam no mu ano ensam wa yete efri bafi kurom Samaria ya eno so omo kansem bi na omo tetire mo se wanhwe ya bibi beko e de ma NPP amanyoko na e de ensam a na ya de betire mo e wo Western North mantam ne mabusua government hospital ya wo ho no obi akwakoye wonum adoye che so emunsem ya de ba bedan mo na awie ensam no pi ka ho Sompa TV so ne wo hwa Sompa TV no wone a e wa Santimanta Kropo kumasem e fa bi e wo Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM sa woko sunwane hafo ne mpotamu a yenu anamo Sompa 98.9 omo soso ekuram Sompa 98.9 na woko bono na po ye fam so a yenu anamo Sompa 90.7 Sompa 90.7 omo soso wiei omo fa kase no ya enya asam keto akra yenu anom information centers bebre eta ye che wiei ya den sam no eba ewe ya hya no se won sabe kam mizo ene 5G ni bi na boa ama hoode atimi aba Dr. Silas ne domno na monte so enti uhia wo mu a gidodo na ya wo pebia 21st clinic say waba no ba ye no bia gito musampa siatika ho asebe wo kan ye no wotu ase wo mbera embabiem tano so apatrapa news site or Dr. Abeni ya we bia fakona onto ase. Of course we are the fastest internet in the world, cloud internet top high ya ni ye nuanom Love FM ene ti ehwani mu tabita sani pa na wawie mo de mo mfadom da de bia ya jinsaba mu bia no obayi na o de free na kwabra kase na fe ohine rema me kwa ye bo asia mo adaro ma ya no wa hye no so say live e wo Facebook no so e Sompa TV Ghana and our Sompa 93.1 YouTube, TikTok, Twitter, Ninyina no eya Sompa TV, sa Sompa FM, www.sompaonline.com abusia, and also your online, so sending Ninyina da, ubeti live, no wasa kwa can be, at the Efrafe Yanji Brania Daje, na ensem no emunche munyina wiei, yen no so enfamamo. Na me ya dumwa efia ya simu eye abatoafe, na oken kan won saba akumi no miensa no na kyerɛ sɛ ekupie mu sɛ da no ebesi ewo memenda na ye nyina nso elim sɛ osoma hodo pi ena wo Ghana ha sɛ ya wo mo so mpempi no ya na wota ekohia dam ekosom sɛ de ensɔre nkae no nso so eye no baako eye SDA asafo no na omodi kan ato ensam bi de afa wiem etre sɛ nyame ya adom wada ye beto aba no da no besi memenda enya ade sɛ ebebo ba na sa no a na kyerɛ sɛ ekwan baako mienu miensa bi so no ye fa sa akwan no so na yetimi agye wo mabato tumi no e de afiri won sam ba na sa nso anya ade sɛ betimi abo afiri so mo ye Ghana fo a wo mo so mutumi kira o madwen sa de niema esitie ya ebetimi na o madwen ene o munyansa atumi akọ na no aka ho bi ma yewura inu safuseni wodna no otombra no a won nsam trofo tin komo na water sampa wohwemu din a de SDA ma no eka no eye no kure trodo firi sa da na besi me da de a na cha sampa ni ampa ni nuane ampa wo se hwe na yeye bibi e de fa ho yewura inu safuseni. Now what the SDA Seventh-day Adventist Church is saying is that they believe that Saturday, which is their Sabbath, will not permit them to take part in the voting, and they are relying on the basis of inclusivity and participation in the elections to request dates be changed to the Tuesday or first Tuesday or second Tuesday of November. That will require a constitutional amendment, obviously. And whether we have time to do that, whether the government has appetite to do that, is another matter. They are right in demanding so because Article 21(1)(c) of the Constitution says that every person has the right to freedom to worship, to have freedom to practice his religion, and to manifest same. And so, yes, the religion forbids them to participate or do anything other than worship
their God on a Saturday, and so they might not be able to participate in the 7th of December elections because it's going to fall on a Saturday. Now, if we are interested in including them, in making sure that they are included in determining the who becomes the president of the country, then we need to take their concern seriously. And I've heard the security services are a determined group, and because they have activities on the voting day, they are allowed to vote. Early voting to vote before the date of the elections. Na enuachi yane Northern Ghana sector de ma SDA asafo director of communication yama me osei owusu edinko busa no se moda so gina ba bia mo gina na ase bia makwa akira ba kakransa. Sebekaya 1996 sisa Safonot yes mutu wana mo but ntini ndu etire nti ejama safo man se dia wugidi etire na yehu se kakra bi pe na koto na dodo na ankoto na memenda kwanfo so mu so ye doso yi ewo asafo yi mu ye doso bio so ye schools in almost every region in Ghana schools no so compound na sorry so fie wo nti wa hwa memenda na yesum na fe election so koso because aya na schools no amota use as polling centers na abato boni nanso a secular activity a esan say memenda ne by the sum yes say yinko either the 1st or 2nd Tuesday of November ye ko yinim so de be ya ye ndwin ye de ho pe won a mo esum edafofo no say service ne koto obi da so a onkonkonya sa ha nti ye pese e de nyame de ma no na ye de aban de enso man ye pese obi a tumi to about without any guilty conscience and nti na penimfo to anamo na in fact ye city to anamo enya afi we nkwa even there was an attempt in 2011 2015 so far last year there let's say we moved in 1st or 2nd Tuesday in November no a Tuesday na nhwehwemu ma yemu say ento obia esom dash nti no na ye propose abato no yentimi enya tumi say memenda for ye kwakoto aba from maybe a 6 to 7 because yes I say osomasi 8 and we ma ho kwan say obi nkonkoto aba it will disrupt the church service the whole day because it me kwa kodi like Muhammad the sign depending on the kind of the nature of the polling station okwakoto aba wo nti so de be ya abato no nti e ma be say ye wo me da adwumedi eni eni nti na ye sere ye pese ye to aba ye pese ye hye aso aba bia nkran say onkoto aba eni ye pese de nyame de enso e ma no so de be ya bibia enkonkonko say no yakuya ni mo nsam foforo Abusia ye kwa yedim no ne ye boawra mu ewo ye raken ofori ata photosafo de mo me ono so na kache na enfie kakra ni opanyin na ne nam ho apaso ene Ghana sika semetete ye nam so nte no ye pa ye ho na ye hu ya sene mu nam so nte IMF ye dwane koto a wonom no ye rai edi mu atintiman ya edom dodo na esene senke be ya wonhwe na ne dwumade no wontimi fanto sebe ye nipa foforo ebetimi aba beto so ewo ba bia wode asie no na ne nyina mu na wode wani kire mu ewo ebua kwa south abato mpesua so a na hye badwane ya wo kire mu de ma de hye ho ye ra atachia wano so aba bonte den kotosre egu ye panyi anim se enkebe ye nipa dodo na sebo a woka no wontie sebe ye no akasa krampo no na pomude ho nsem no ene nipadua na betimi anya fa ahodie na asumdua bam ede ama no yenko na ye ra atachia ne nsem no yenko tie bimra. I leave it to him. I keep saying this all the time. I leave it to him. I'm not the one going to say, my good brother and friend, do you want to go or you don't want to go? For me, what is very frightening is when you have a whole army of people saying, look, you've had enough. It's like when you go and see a doctor and the doctor treats you for 5 years, but the patient is not as fit as we were expecting. And behold the doctor to say, I'll make a referral to another individual to look after the patient. I think maybe that could be a way out for him to also relax. Look at all the burdens on our man. So it is his individual decision to make as to whether he should go or continue. That he should look at himself and look at all the troubles that everybody believes that, when he's not there, then the nation will have peace. If that is what is the thinking of the majority of people, I will advise myself. A man cannot be troubled in the manner in which he's been troubled. It depends on, the factors you are looking at, because he's been bashed a lot. This is the first time that the government's MPs are chasing the finance minister out.
Ebusian Yera Samuel attach out when it's more a boak south on an Yamra Shebedren, the Madeshe war, and I watch. I said, the Dikan cry, Yamra Shebedrem, one Casa Wonia, Yanka Mekasa, one a year, Juma, Yawa Yafu to San for Wabemono, was in his Juma deal swelling into one share, now one fan of Conyan and 21 day and Cabaya. You ray, a yanisai, Betty Mia Bois, Amon, one Cassan, when them Diana Crampon, when you're Sunjay, at Nase, Edin Qua Amen. Wamananso wasa to asoko fam kakra na wo kyerem se Ghana fo bi kasa kyerɛ se Dr. Mahmoud Baumia enema enkoyie kura se na Ghana fo asi won susue pa ne botaye bi de ma papa yi ase enema etwekwa akyire kakra nam se Ghana fo nyina kasa o man ne sikasam ne ade no enkoyie sem bia wo ye o mampani abede akyire a na kyerɛ se sikasam ne ade nyina no na wo ye sahene ewom no se Ghana fo bi nso pa to mere bia Ghana ni timi kyerɛ ba bi kan asam pa ha na ni kan asam pa wo dwen ho ba bia entiase enhyeda anim ana wo kyerɛ sɛ hwɛ sesia yi a wo ho sesia no hwan pa na sabi sane kaka ka no ho pa obesan sɛ bi a wo ko hu doctor ho no akɔfrɛ carpenter ni sɛ ometu ne sinema no ba na sa yenye ne sa ba bia ma ne nye yie na nyame ya adom na wei ni bra edikan ya Ghana sɛ yeguna ye kosimpie so na ye kɔto aba na yenya obi a wonim di wo sikasɛm so mampani a aha ene bia wo ka asɛm bia na watimi ahu sɛ asɛm na wo ka no wo ka ma na sia na ko ba sɛ bi obi yo mampani abɛde akyɛ yɛne sɛ bia wo sɔre ya no ɔno atimi yɛ de wɔpɛu tumi no ankasa no eni ne hɔ sɛ de ehunu no. This is the first time that Ghana is going to have a president who is an economist, Dr. Mahmoud Baumia. And I keep telling people, if the problem of Ghana now, and people are talking about this seriously, and I agree to a reasonable extent that the economy is not in the best form. When you have a toothache, you give it to a carpenter or a dentist. That is a whole argument we are going to make that Ghana will be in a safer pair of hands when we bring Dr. Baumia. Let me show you the gentleman we have. People behave as if Dr. Baumia, hasn't gotten blood in him. If a man could serve another man for 16 years, and it's not in the public domain that they exchange blows, as we saw between Accra and Rawlings, then Ghana is going to get a man with shock absorbers. Ghana is going to get the finest gentleman to help us solve a major problem facing us. The economy. He was in a very serious adversary role. That is what people don't want to see. There's no vice president who is responsible for the running of the economy. When you go to parliament and you read the budget is presented by the finance minister on the authority of the president. So when people say, I'm not going to go this way, I'm the president, although you are head of the economic management team. And I chose to be present at the economic management team. You proffer views and it ends. You shepherd the president onto some areas. If the president says no, and therefore it is cruel and vile propaganda for everybody to say that let's place all the economic rules of Akufo-Addo on who? Ira Samuel Atachia and Yetenenkai. Ebusian Faye free Sam near to encore a year of face so nov about 1 persuasion. Now your August Collins in Timon no name Russia Bedoni Jamu or Russia Bedram Edema Adeshaya 1 persuasion so. Ye Cassa Yano, Elcofone form CBM, Aya Sabia Cassan was so best Jemo, na Aconiano was sign at Nasu BM. Now near Bakwe newood when it's Jemo, a war a year commission for technical and vocational education and training year no a war memoir. One no any director general Yera Fred Che Asamwa one also any na ekwa see a kind of nyasem ketwa na ene no Yera Collins in team na chita for be campaign team no ababonte dance bia di tre say Yera Fred Che Asamwa ni sem bi wo ya wokeka enye wonom edabusia edwumo ho eno eda yete edifri ni wura no nte no ye kwa homa so ne ne campaign team member baako Madam Asantua Faustina atwetwe enkomo ne abisa wonum hawa wonum wo efa yewura Asamoah ne campaign ene ne nsem bia waka Madam otie enka wie ye mawo ha emo akwaba e de ba Sompa TV so yo minia wadaroma unia krobia wesoso me mawo ha onu watiefo nyina Asantini baba apomu te sen yo adom ye hu ye pa daja iputu akomadan yo na mami mi sa mo se Yewura Freche Asamoah okeka nsem bia moni enje ho to wanu mutuo adasanyina etie o edien na mo wose efa nkyeremu ho yo me da seminua e kai me panchi ama Sompa
Jumasona moye motiefo nyina na mensa baby biala mo radio ko do offense no fo ni bia wa woto aba ma ye wura bemen team jakari say baby bia mo bia ye de o mase na sentia wan nyina no pe ye pese ye nimu din komo na mansan nyina nche ni say eya akonya na ato na ye pre na democracy akonya no so da de eya kamam kabi na de kamam kabi ni so akoduru dunyuma enti say obi MP na wo say me de matena control mu abobra ma kosuku me na minimu ngoma echen no nti be dia akonya no han to akonya agede a na te say uni kura no wo ba no wo so wo pekere bobre na wa ma yehunu ni wo be yo asin nipa na wo ye gini sinche ne fa so metena akonya no so bembom no yewura petia samwa ya na kwado adom no ekopa dibre ma no se panyi pancherefo won hwe emfi ani suku a ye kire ensan nyuma nyina so e pen se tibet ne se wono no ma nyosam ne kambi a waye no pension of no de enya saa wo enya saa no woyo na nya saa na woyo no aye so so yenim se ne etum ni kuta ne de ni hwe no ana wo ta ko duwa kwa so pia solen pass na kwa dum ye nu bia wa bo na sese ehia se yi ano na nipa nyina hunu de di kan no se ye wura bementin se wo delegate bi na o ma na de a wasi bodua sabia mu sabia son ye wura ntim Ghana man nyina nim no ebre obeye panyini kwankyerefo abedi akire ya ohwe potam mpuntu so deputy minister for local government ni nyuma sa de osifa ya na de eni na ma na matran konya omo wo offense no born ni to the dinner seal in bementum and you know what ye no offense of any more one crofo apresa akopre university ahodo miensa abo offense of chen wonu nkura kese ni mu ukura adan akwanya yeye na bemen ukona wa nipa guni na ase o yisika on kankyere obi adakra se bedamase na mpo kense wakase obi modua ansa na waje esansa amanyosem no wadomu asuko na wo komra se bedwafia amanyofo a omwo wa from parliament members no oye ka won ma omadi mu tintima wo ho no eti onima amanyosem no we ka ho a national elections waka comprensa enti wono de yesi competition de emonu enti madaroma awie de dika e pese ma Ghana man no offense no fofo nyina aten se bement won pesa oji Kristo waji no namudi wo modua obia offense of delegate for hunu nyuma pa waye ana wase yamfa mfie nan ka no ho pe na university me ansa akofa ba kwa wo yie hospital se wo sisi suku wo sisi bungalows no wonti minde wodne sakeka anya sa ye ne e obe wo ya abefo woni ba bia wo nya kese enso sabia so won fa hunu ade eno na delegate na hu say no ke pass mu dom beto an so ana abo ye wura ipo biribiri ana sabia so wo kan track ase an no kura se e de ato oru anim nyamfo e Ghana fo nyina anim se wontimi nya no so de to so mienu so ye wura yi kan se ye wura ntim wo hwe ema ye to no offense no afo no a ne ma no kofom eno nti ye to ma no offense no afo nyina akura se o mo ntoma no eno so e pese ase ni hu na Ghana fo nyina ate se we kura ma ye hu se woni offense no afo ya bato na bakosem oni esanse yakoti bo ni ka bibisa obo offense no for e free ya chairman general the general secretary so e be chairman won't be panyifo Ghana and before tokotoro nyina nim say offense no for there ya bato no say ye draw no krata so a e zigzag kansankroma no bia e kofom na basoro e po ye rentim ba yi ni dia akofom pa kra odi awini aba no e so se ye wura Dr. Preku emra owini aba mpre ni nyina enti ye be say mo offense no for nyina hunu say ye wura ntim o se yam fam fie nine en kan ho na nanom agye atoma bon be mentim Sompa hen ya ya dia bon abotire ni nyuwa kase a wo yinti se da bia meje radio so na pesa meto challenge say ye wura de agidi say the whole Ghana we district a omampanyi kofo betete ye na ye mmono no a district bia ni ho a enya mpuntunyuma na develop person offense no for da obi ho amra me entrench ya ne go debate na mpo ye the offense of the district nkayen no ho a ubanu sa ampasa yakoye nim efisiye nim hwe kurambo no na dan kwa kufa do besi so yi this to be no yesi university na mpo university bi yesi Ghana ha bia no university a ni ahase o baabi e school bi training college ko ni ba na training college UCC nya ahase o baabi kan university nya ahase o baabi ana e de be ya e be no university
Ye cry a bretua, Sabia Musabia Soma Nimua, a yin granens, bonning Yatanen or wedding wagro, and ye two Nusini. As you see a day, Kunina Ghana, high busy da, a guho, over 2,000 plot of land. And I did develop this university, Eshagan, and when I have Bementing, local government, when you are not to Shinaka or not Duncan Kufado, and Bawumia, inshallah, the incoming president, or not so title, and was here in and so and not Duncan Kufado, one who say, they need Jikuya Atosodia Tomantos in Yamahunti, was up by a greenhouse project. Yeah, not so our commandant. And no man say so. You're renting a remoa. And no, Yajia Tumwa. See a be local government university affiliate. Okay. Horticulture University. And do you want to delegate to phone you know? Say, you know one, and you ninja Tramano. Sabium, we are small, but not. It's your radio, you're about to go. You're a fetcher, 2 foot to go on money. No, that down, woman. You pass on my saying of your what you're so more. Yo, Krobia, my men fa won si ha senum na ya na wase a kire ye hia obiem a ye besa abaw na ase. Me da so pa me nua nyame hia mo ya kwanya ne sa. On sha won so abusia nipa ya ne kasa ye Madam Faustina Santewa wa no do ani kire mu e wo office nofo a na hye badwane ye wo ho ye Ra Collins and team ya was a gyina mu biem no ne campaign team no oka ho bi. Area prem to be casting in Sompa TV so ye nwa na be wa Asante Mantam fa bi wo Sompa 93.1 FM. One year wo bro na po ye fam so fa bi e wo Sompa 90.7 ahafo na fe so pono ade ne mpotam Sompa 98.9 ye nyina na ya kabo mu a awie ye den sam no e ma wo na ye kɔ enwumasuamu na enwumasuamu a ye kɔ no ye kɔ atoye atifi mantam no emu obusia ensam a ye te ade afiri hɔ no ade a ha dwen kakra ne nyina kyerɛ sɛ na no for edema senior high schools ahodo ye wo empotam hodom no omukuo no mpanifo kasa kyerɛ sɛ akoda no sukuu na obodin sɛ hɔ no opese wokɔ no na sukuu no so ato nsa afrɛ ne sɛ bra na beto wade sua so efe nsa admission no akoda no ne nsa aka na so sɛ bɛyɛ na akoda no bɛba sukuu mu hɔ no akoya asam ten ya kyerɛ sɛ wodwere ho baabi a onti ase nkontabuo ye efiri hɔ ba no yade a ɛbɔ fam yie pa ma yɛni nkɔmɔ kakra ya ne president de ma ekuyi yewura amo amankwa na ene no edi nkomo yi mewura Sompa TV so na fisha pa o afin ko betie na papa na wapo mu tesen yewu adumu ho me ho ye ele nyame ase papa mewura ne ye tie e kire se nkoda e wo so mbetoa omade sua so wo various schools a e wo western of ho no e wo fom kakra ma kire se e yade se e hadwen wada ro ma sa na tie ai sa na tie die na masa ni ma yaba wadaroma this year ankasa the western of the katama mami fa kwanya we nchia tifo the femina na amu amankwa western of Charles president me trust on God tama e di be school se for one. Your call has been put on hold, please wait. Your call has been put abusia ye hwese ye benya owura ni ye mese phone no ta na so ho saa no na so aka ba bi kakra ntem se ba saa no a na kese phone no so ya fidie e be ye ade foforo na te se ani bi fam no na ne nyina no ye ma ne ye wo faase ye wanya ntoaso suku mu akwanya se wo se wokɔ na wokɔgye ntete to wo nyansa ene wo adwen so no na ade se empanifo nkontabo no kyerɛ se e wo fam ye pa ya kyerɛ se nipa be se apem ahasa enson ene akire ena mpanifo hwe anim se ombeba omanya admission so enya ade se omati meba school num ebi abade na enso so no omonya maaye no edoso pa eno na wote se na ye no edin koba kakra ye hwese ye benya owura no na nye yate no ono so moaye na ye nyinkire mu yie sebe ye a ensam no ye bete ase ye vise nkoda ne bia frase ye a omo ekɔ na ebi mu so kra ba fie ekɔ na ekoba se bia binum sa wo fie sa no a ade se basa na hadwen mira eda wasem wakwa ba biem o enia wada romana wanu guso na wakasa yes nami ka bi senka working of the katama IDB school only the katam ni ka ye papa e kan na ka sa ni sika wa ha December January February na sika wa ha pa but hello mira metewo nka wada roma o asa ya Chelsea kuku ni so makuku no dodo na entama asa sikasem wa yeden kakrama ofo no
no count na someone for a bimu yamai so don't yamai ebi mu so kyerɛ sɛ galamsey so kɔ so wɔ western north wɔ yie pante basa boys ne kura timi kasa bi a na de mi kɔ school ya wie nyina sika na mbɛpɛ na sika sɛ me fa no fam prɛko ana no so nte saa galamsey ndi mi ntimi nka wansam me no awofo na o ma mantem na o mo ba ye bisa o mo no excuse o mo de man say kuku no usani ama o mo nye sika ntuto ne ma na wo say o mo atuto adeba ya na Pararoma yewra ye nyina ye nim sa school no eye free nanso so no akwara ne se bia obegye prospectus na okototo ne ma no a eno kura akoye kentema Pararoma mu committee a abam se bia mo besi gina ye no matimi atete ne ma no so kakra e de aman koda se be ya akwara ne bi hu betimi ahenha o mo kakra no matimi aba you mean that and the minister can want some director of education can want some so there no the first say ya chro no nkyere say oni na nsa na wa ba school and just kakra ubenya ta no kra minister ni ta o maka kire say sakula ni ba uno nkita hwia men kan nkyere se bia wonko na school na so do na ye wo mattress na ne boy din ba do na wo mattress enti ukwa school be yi mattress amount enti ni mane ki ni hia ne ma bi on ma bi te samina bi di se support bi di se tawo ai di gare sa ne ma bi sa na nya pa na na ka ne ke wa nya kra nya we nya ku school o ba sa e jo obi ba ni chobosui ni nsi aje no schools ni bi nso wo hono mo a masters no entwe ma wo saa ye make am say wan kasa wo ya we say schools bebre wo hono mo ye tete report bebre di free mu eni ma bi wo hokra no akoda no beto de free fi aba no so da bi mo mra school mu hono mo na mo meto ena nkoda no so no schools no niema no anka nkoda no betimi de ato aso kra no eno nyina nso gu ho ya na ye wo abonten tete nsam bebre say niema no bebre wo kra mo gia ya mo koton ma abonten mo de abiebie stores ne ade ni nyina no ya ade ya na egu ani mu mo te sa nsam no ba ye what's enough no say ye no ye nje da nye school akasia nsa die de ye no nkla ni we hian die de ye nje ne plan ne ma no obi mu nkla bi ba nipa mienu no mpa boy ba ko nje ejo nipa mienu a mu kuta mpa boy ba ensi sia ba bi ya bedu sisia na nkoda no bi aba na ebi nya maaye ebi wo fie no sanyame ya adom na ne maame ana ne papa titi ne mawuram kakra na akora ne sa be duru skum ho na e ba sa ngoma suamu no ya na kwan be na mo fa so mo kaka ne ma sie ne de ma mo se be ya akora no so no onka akiri ne ade sa akora no woni omo di kan ebe but ye wo ne friend no academic intervention ai kire say omo a omo ka chika kana ye san wo e kwan bi a ye fa so a omo so ishia omu bemedan kwese da bi so my mom ba no pa anti seven na ye nche class asino na ya chiro mu na mum no nya de akula ne benya ne tse obi a 4 December ye ba e bi ya ono e ba ye wonya ne sa anti na ako hia sa wo fo no eni ma no anye bi kura bra bebi obeda ne hia ana mattress so ho anti wanye bi kura mu man kula ne mbra amankwai won say ye ma no omo ye nkola de but omo nye nkola sa o say akola pa be sorry abaya be sorry na ebia e bodware ahye na tade ba akopɛ na aba adanye wo kɔhen wo se mi ko school na be ma sorry ebia wo ebi kura wo yere wo ma na omo agya omo abanti omo nimade a e fere kakra pa cho wate ase nte ko ba se ebia se wo kasa akora no mra sa no a je se bia mo kasa ebia mo sa nkoda no akwanya ye de ma mo ene se ebia mu seniors na niema bia ebia omo wie school ja wo ho no e available mo betima be yusu eno ma sa go ahead na nkoda no betimi aba ba sa kasa akwa na mra trasa dia me kura me no kasa memba iko me ni me fere ni omo so se nkola nka sa mo du sa stage na omo pe ade efe omo pe ade mu no obi wa ma chase e bi wo ha ye bi dia ma so be ha ne mame se chinchin na mo no cover wa ho enu ne pa no ne ka se en claro o so but u be school na we nyen na
Oh, you of Yeah. Open school more with Nakasia, we mean. A Bemawaba. After Unibia, who buy the movie. The movie. And you know, can the cry saying, Colano, Yanamoka, dear F. And dear and now, Obian Susha, dear F. Now it's not motivation, so alcohol. But and no, and my my nkɔmmɔ yɛbɛdi akyerɛ fi sɛ ɛyɛ ahometesɛm paa wadaroma yɛbɛdi akyerɛ na yɛahwɛ baabi a yɛbɛkɔ akɔsie yɛserɛ wo ada wadaroma yɛ a biribi wɔ ha mbɔtumi ayɛde aboa nkɔda a monyɛ na nkɔda ntim masua deɛ wadaroma wae yɛda ase papaapa yɛwura yɛ a wode wade kyerɛ mu ɛwɔ atɔyɛ atifi mantam no mu a senior high school so ahodoɔ yɛ wɔ hɔ no mpanimfoɔ yɛ da no no ɔmo nkabɔ mu kuo no wɔde na yɛ panimpa ɛde ma wo nana amo amankwa afei yɛfiri hɔ ne yɛde ani akyerɛ mu wɔ apueyɛ mantam na kuropɔn bɔtɔ mpɛsua so ne yɛakɔ akɔdɔ abusua NDC Chinyabatan Amanyoko no wonom so akasa ede nsɛm atodwa wɔ abrɛ friends ntwerɛfo nhyiamu ɛna wɔ kasa de atodwa safi wasi abatoɔ no sɛ MPP Amanyoko ne nim na abatoɔ bedwa no so nim na wonom edisi wonom edi betwa na yewura ba ko ye frɛ ne kwadwo dankɔ no na ado ani kyerɛ mu ɛwɔ mantam ne mu ɔ yenkitahudie bɔfotene ɛde ma Amanyoko no yenkɔ na nsɛm a wɔde todwa ne bi no yenkɔ tie bi mra Shoot two, you shall shoot what? You can shoot, not kill. Ebusia mofacha ye boye homode se ye nsabetimi aka ene no na yetimi ede amamo na wono ekyerese wo hwe assembly members abaso ye no ekoso ewo mpotam wona ensem bi ewo ho a entwam ye wo ho eni se bi tue sika ebi ye ensem a ensem fra neno ena wono ekyerese abatoɔ bedwa no ena ekohwe sa abatoɔ no so enu to sansem ya kwan ya so ena wono mo de fa de awura abatoɔ kese no ye da o meye nimu dia enya de a wono so bepene ama wono edi sesi adane wono nai ewo kwan bia so ntena busia yenhwe na yenhwe ne de no entra na yensa enko yewura dane arewo no ena wode wani ekyire mu ewo ekropɔ abatoɔ mpesua so a woyɛ chamba ede ma Amanyoko no wono so kakaka na ansa na busia yentwa ye homra taw ye ba eni ni nyina ne ye behwe na yetime de adan mo 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techima eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma gye ne wo Ghana ha ene amono ne enyasem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi womu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert. Sompa TV, Emma Aketiapa.
abusuan ya da wase na yama wakwa ba ye koya nimu wo ensamfofro emu awie mame nkan fomfoma wo se baabi a wonam ne baabi a wode wani akire bia bo modern sa wo baji mizo ne bi na woji mizo ne bi a na waje 5G no e de aka ho eni gi samu ewo mu ne se Dr. Silas ene ye nuamba no enam Monteso nti baabi a obehia wo bia no gina ka no dodo bia wo pe bia no wonsa ebeka bi de tiene se e nuaba hodo ene yakeka bomu a hada ede aya no ne yesonko adwabo ase badin to aso dwumadie bia ya wudie na bahia ni padom e wase no wankasa obi besra wo kra ne bi hye wo fridge mu hu sampa se wo kra no wo ye guy wonim kromu pa esiesie ni padua ne geni padua ne siye e wo apomden kwazo nti ba bia mamoton nsu ahodo drinks ahodo no din ba akopɛ ena mane mra wadwemu ye 5G ena afensusu mizo ne ya fra wo ho ena ne ye mfra nso e wo ho nti wo frɛ Dr. Silasa de wo pɛ no ena wo bɛyɛ ede amount 0246270221 0246270221 ema wo represent 3A Herbal Center aba na oba ye no me hu sampa se nnuro bi ye di kan no magu ye yemu a am ye yemu ahwie no se wo ne free e kere se nipa no wonim osiminim onko ho semifiri ho na bai na so 3A Herbal Center ba ye no ana esisi yade no ye tu ase ayem tim no ebekọ koko no nso nyina no ebefiri ho ba bia koko na fifiri ne ade nyina so ebeyi ede afiri ho ba bia tondro bia no misty dane heba pedank ene kolenak nyina no kɔ ho no mo a wo de wo se ope 3A Herbal Center waduru a koko master na etu koko ase no abusua sa wo nom ya duro no bia emma wo yamu enka ya hye no nso obetumi afoka akɔ ba bia ya wo pese wo kɔ ansa no ba fie abaye no bɔkɔ 0546 107 107 mama tenkomo yibra yo Kobre. Abusama yankwa homa no so na yennim komo kakra nkomo a ye kodie nya ye ne ewura Samuel Amoa na edi enkomo na ye tie ene se nyame ya adomo abosom ya wo mu da etoso aduonu emienu asentiabe ne sai be kosoro asama ba ewura Samuel Amoa ona ye kasamafo abedi echedema GP Aritimira Sompa TV so na frisiapa I think commentary me abema. Agora zedi mo zedi mo hurahura ye pa ze ye dey pa. Aya asemo. Ze ye mu de ye nye o. System no na ama ne ama akoba ne sa. Ze ye djuma wura tua ye ka. Ye de ne nyina tua ka che patron nso to enu ba bia. Wo foka no nso a wunduru ba bia. Ka no de wo free so for line kwa ha. Wono ani me se ba bia wo kɔ ho no wo kɔpa. No abɔ wo miensa wo kwam. Aya asem papa. Adan na santumu isa ba nyame yadomo a. Odaroma. Mumia ye maminchia oni watiefo ne mpanimfo nyina no cross ye hu me fair krata bia babontin free asenkafo ku bi se omoto asentiabo mo ha munti maduasa na mami enchire mu se sa krata yi enfiri GPH akache na enfiri GPH akache na no nchire se ebia entumu na eba no anase concerns a omo raise nti a omo pese omo de ntumu ba no ebia bi affecting me no kaza se GPH mpanimfo gusu ye nhyema ye hwa toto akwan na ye de ahyentiabo entumu e de aba as to say ebe 30% omo kan o se bebru 30 se do form sin 30 eno de ento ankosi se onyinu bejuno na se ginasi ye tini aba na ye de ye release a ye GPH release ya ba bonche ne bo no dia me pese me kafa hu nyina ne te no kre component a ye de ye adwuma ni nyina kokoko so no nia be ma unje adwuma ye no kafa che gapre ya ne agi na ye timi edera ne adwuma yi ehyen ni sikwan so a sika bia entri ba bia ma agisi ye di sika free party yanchen ansa ehyen ne se ya ye timi sisi ne ye di atofu elagum sika kro ya nso ene yeboaboa no a eja se bibi ha ewo ka no ho a yetimi ahwe ne ye di aye asa abraham no ka say spare parts bo nyina akukọ okoso a ya tumu more than 100% to be 150% senye mre na mese me bobo niama kane no se dia no moton ne ni sesi a moton a bi ani wa ya tumu more than less than 100% petri ho no so taxes are DBL for so epeja or tariffs mu any penalties ahodo bi eno so mo peja mu a kan fa ne se bi a ka say si ho when yesika nkwanko siesie no wa park ya nkwanko ni ma say nam kwan so a na yese road where bi yese ko road na nam kwan so na se bi a bibinti when ti man ko renew
na sɛ wobɛkɔ na sɛ time apa ho a ne agye wo penalty nankasa no double renewal fee saa nneɛma nyinaa ka ho ma biribi biara akɔ soro ɛno nti ne saa berɛ a me ne wokasɛ sɛ dɛm de kankan no GPRT mpanimfoɔ yɛ nhyehyɛeɛ a na wɔtwe a yɛwura mu yaa no megye bi sɛ ahyɛntuaboɔ nto mu bɛba na mmom no sɛ ɛbɛyɛ 30 no a other unions no ka ho sɛ ɛyɛ less than that sɛ ɛbɛyɛ more than that deɛ ɛno no nya mpia abɔnten na mɛsɛn gyina so aka sɛ GPRT woyi yɛn a ɛmsa ahyɛnkafoɔ kuo bi ani wɔ ɛso sene yɛn enti aberɛ biara no sɛ biribi saa ba yɛ a na obiara atwɛn sɛ dɛn na GPRT bɛka de afa ho yɛamɛka nyinaa no sɛ timamufoɔ nyinaa no ɛnya ho abotrɛ na ɛmfa nkɔsi sɛ onwini bɛdwo no na GPRT yɛtumi de release aba abɔnten akyerɛ percentage a yɛde tu ahyɛntuaboɔ mu ɛna berɛ ko a ɛsɛ sɛ ɛtumi ɛhyɛ ase sɛ ɛba ne saa nso a yɛbɛtumi ato nsa de afrɛ ada unions ne yɛne ɔma asi nkonnwa ne yɛahwɛ ne yɛ nyinaa no atumi akɔ bankuro mu na afei yɛtu anammɔ ne yɛahwɛ na yɛdwuma no nso atumi akɔ so nti sɛ no yɛnhwɛ nkɔsi ɛna anwummerɛ yɛbɛte mo nkanyɛ saa pɛpɛɛpɛ ɛnto ankɔsi sɛ yini bɛdwo deɛ na GPRT yɛtumi de nneɛma agu nkrataa so mira wadaroma adeɛ baako a yɛ ana Ghanafoɔ ɛkyerɛ wɔn adwene pa ɛyɛ sɛ kɔba sɛ petro no yɛte so anaa ne mpagya mu ɛba ɛyɛ na ahyɛnkafoɔ no ma ade no yɛ keserene ɛwɔ yɛne a yɛfo kaa no adwene mu dodo ebi wɔ hɔ no ma petro no yɛate so ɛwɔ sɛ nka wɔte boɔ no so wɔka na watu fon de ama wo driver ni kura de no wayi nani wubusa na asɛm kura no wayi nani no wayi bibia de ahɛ mate ni no na mate ni no etu fon ɛde ma amanfo ɛwɔ kaa mu kaa yi nso yɛne ya ne yɛfo na munya sikari siesie kaa no ne ade nyinaa adɛnti na sakoba sɛ bia bibi saa eduru saa mpɛmpɛnsoɔ no a ɛyɛ mo ne mo mayi nkasa na munya bibi nso mfa mmoa yɛ ne yɛfo kaa yi me da same said ya okay ɛyɛ customer service me gidi sɛ me yɛ hyɛnkani bibi e fa me hyɛn no obi nti ase sɛ me nya abotre na me kyekye me sɛ ya okay na matɔ me bo na me kyekye mu kyerɛ wa na nso anya nti ase na wo sɛ me no kasa no ahyɛnkafo no bɛ dɔso wɔ kwan so pa pii na mpo ni union bi a ɔmo yɛ mu adwuma enti ɛmfa ne sɛ bi a yɛafrɛ workshop bi anan sɛ bibi a ti sɛ a GPRT yɛde kraka ba bɛba abɔnten a yɛdicate yɛ driver sɛ o ɛba ne saa yɛ printe ɛka ne sɛ lorry fare no na yɛde ama mu nyinaa ne akyerɛ ɔmo obi a passenger bi nti ase na mo de nkyerɛmu bɛma ne ade no yɛmisa sɛ obi wɔ a ɔno nso ne union biara mu a saa nsɛm yi ɛbɛte yɛ ne sɛ no wate ɛna adeɛ no nso hu sɛ ɛsono biara nso ne n'adwene kafra kyerɛ sɛ efie biara mensa wɔ mu enti yɛkɔ so a ne yɛahyɛ nkafoɔ no kasa sɛ ampa passenger a ɔba no ɔno deɛ onim hwee o passenger biara nim sɛ petrol pɛ anaasɛ fuel pɛ ɛne yɛto so a ɛsɛ sɛ yɛto ahyɛntiabɔ mu nti wo passenger wo driver no na ɛsɛ sɛ wonya abotrɛ na wokyerɛkyerɛ nti sɛdeɛ mekyerɛ mu yi kafra kyɛ fuel nko anrane kaa sɛ fuel gu kaa mu na sɛ tae ɛnhyɛ ase a kaa ne ntumi nkɔ sɛ fuel gu kaa mu na sɛ shock absorber asɛe a kaa ne ntumi nkɔ ɛna kaa ne body koraa nyɛ na sɛ esi kwan so apolisifoɔ bɛkye no enti saa nneɛma nyinaa nsɛ ebɛtumi esi pi na esi ta no agye sɛ yɛto ahyɛntuabɔ mu ansa yɛtumi akɔba saa nneɛma no nyinaa nti ɛno na ɛsɛ ahyɛnkafoɔ no nso nya abotrɛ na ɔmo ne apasenjafoɔ no kasa wɔ abotrɛ mu kyerɛkyerɛ nneɛma mu na nteaseɛ yɛ adwuma no yɛ nyinaa yɛtumi kɔ anim mira ne korakora mu kora yɛdi ntetemu wɔ ha yi wodeɛ menim sɛ mefiri ho wo nya nnɛ menim dadada nkontabuo deɛ woyɛ adeɛ memfa ne sɛ nyame yɛ adom a January bosom da ɛtɔ so aduonu mmienu no memfa ne sɛ yɛampa sɛdeɛ yɛka na sɛ bi a agya mobɛsan ayɛ biribi kakra de ama yɛ na sɛ bi a ɛbɛkɔ sɛ yiaa no a baabi a na yɛgye 10 cities no wode memfa sɛ yɛnyɛ rough calculation bi wɔ ha sei baabi a obi fo car ne yɛgye ne 10 cities ɛne baabi a obi fo car ne yɛgye ne 5 cities no wohwɛ a ɛfiri saa berɛ no kɔ no opi a ɔmmoa ne ho bɛyɛ sɛn yɛmeda se yɛmfa ne sɛ sesia no sɛ 30% a yɛkɛn na aba abɔnten sesia na yɛde wɛke de a na nka baabi anka obi atua 10 cities no na ɔmmoa ne ho sɛ ɔde 3 cities bɛka ho ma bɛyɛ 13 cities baabi obi nso atua 5 cities na kyerɛ sɛ nkyɛmu mmienu na kyerɛ sɛ ɔmmoa ne ho sɛ ɔde 1 cedi 50 pesos ba bɛka ho na akɔyɛ yɛka ne sɛn 6 cedis 50 pesos na mmom no sɛdeɛ bi kanka ne GPRT yɛnya NG anafi yɛnya arrive at a certain percentage yɛde ba bɛyɛ adwuma na mmom sɛdeɛ wonkɛn sɛ ebi a wokuta phone a wopɛ sɛ wowɛke sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛnya ne easy a na sɛ bi ɛmfa sɛ 30% na yɛde yɛ adwuma a na wabɔ 30% times the amount dada na wotua no nti wobɔ 30% times the amount dada na wotua no a
ubon se ube hunu amount or now the account na chese wenya figure ne pepepe na chese meta hunu ade bi wo ka mu minim asankafo no ba hu se wa print paper bi na board driver ni na chi ho figures no ebia ne ka bia wo be wura mu bia ne figures na de esitie wo kan wo se empanifo na print de ma me se no na me hwe so na me mfa ngye sika boss no wa print paper bi sa timetable na bo ho wo free ha ko ha no first na ye sei oso ba wura ka no mu no na ebia ne sika e wo so ka ne different eno sa people na na free hin papa Linia the okay there em say koba na sa dia na ntwe ye ni ankasa ni nya hu bibie na sa dia America nka GPL ye wie bibia na te se de ntumu ba ye chiro krata national chiro krata de my region na region so circulate e dia map e kan say branches ni na a chiro mo say ntumu percentage say ye de aba intinu ye be work bibia de amount no mu nyina so print de amount driver for ntu ko say GPL station bia e bo ba ko na se so bia na say percentage ntumu ba ko pena na so bia etimi yusu na ko ba ne say obi so ekoye fufuro bi ani ade de tare ne kem gibo fufuro dia na kwan bi so ni union ko no so free na sani ono so person ye na de edefa edinti say ko ba ne say na say passenger bi hu a na calling attention na quickly ni ye be hye car cro any station ko wo so ye GPRT ba ye will call him to order ni a hye say ode mra ne pepepe yo ede be ye adwuma ira mo ni adwuma na nkomo yi ye be sa di nkomo no biem ato aso wada roma yo menso me da mo te pa ni adwuma mo ye acha me hina be de kire de ma GPR2 ye ura Samuel Amoa na yetene nkan ebusia ye ka cho se 2024 we se de yade ye ne to kwanta ya pai se eye siatica e na e ha wo osisi a chintire ye fa to ase fa na kokombo esi next ne to da bia na e ha wo twen sa na se ya na e twen jo ho enjen eye 21st clinic e na wo de wani echi me hwe overseas for radio nchen wo Kumasi asenum ena wonsa beka no Obuasi Council Quarters call junction hwa sanso ena Sunyane Regional Hospital first gate ne hwe ne mu ho ye won kranza ye won kran domidwom ena emia hodo ya akabomodia na efra ye nje wo so 0540 311 311 and now 0249 311 311 said the kwabena esika en mizo free drink no eye dwabo ase drink papa ya ye de serve ahwo enu nti bomodia na efre me na Dr. Silas one ne dom no enfa bi emro 0246 270 221 0246 270 221 Tabita Clinic was said the eye wo no woje esa edisi kwantempo so ema hoden akwa ho san ene apomoden eye ne de abusia for one next year mo e was sofolai alignment and share ne mo ho sofolai ne patase kwantempo no so ho e na owo ose yen kan twa wo se ne wukuei wo ye free prostate screening free diabetes screening nyame ya odoma dafiada osa ebeto so e ye free kwa yade bia ha wo no wontimi ensa enfama 0260 196219 and 0202 347 647 3A Herbal Center busia was what the 3A co capsules no abedwa man so kokwa ya de ya de afifi wa yem ema ukwaja na so na upumoja ana se de sisi wa nemu na ema hoto enya wo de wani asinte no ema oni so yo wisi wose ni nyina no etu ase na enu achi na busia wose yenka ncho sa yem tim eni sisi ya de so de one time ono ma ne se epam no bomade kolona ke ba dani heba misti heba eni apidan ko nsa bekan bi wo ho ato na eni panyefo mo nkomo efa 0546 107 107 Crowd Internet was say how can the future wait? Where Crowd Internet the abusia was say all boy ya na enemu eye fast, reliable na eye affordable ne bo ne dafo betimi anya hotoso wom. Empo kwa ye brain to mu a mesra onsa ebetimi aka internet no. Eno ane sa wo de wani chrebu e wo kuma se top high. Love FM and share ni mu ho pe baby a kuma Umara Bank no edan ya wom no eno amu ena wo bomode free 0202 699 110 and 0244
601-933. Abe Herbal Clinic, Tanoso Apatapa new site. Ebusiama Mia Besa Circle cell. Ho in heart. Yadia Kesia, Yabrofo Crentimian Tuasiano. Etra Yadia Neha Wawa some aquatre ediama wasebra. Now want to me MOB and Shawachi. Nina Nessa Wolfrano 0243 345392 and 0506460208. Abe Herbal Clinic and I come for a day ama webusia. Mwa sidani nyina yemfa emaye Rosanti yeboa Benedict. Wano ne semu for penny kukwa Veronica John Dweye. Wano enete fidie na chichinchim de frum adema yeng. Akwasia so mwa sodela obaya Grace. Buzi the caption man. Nana ya oboa ma ena aface of mami play men ni akwasia je wako die. Ofoso bemo nyina boa ye. Ema sunya ne Sompa 98.9 ene Sompa 90.7 kranza. Wano nyina ka ho yemfa sedama MC afo nyina Mr. Dave ena senior technician nana yaw. Wano nyina boa na ensemi etime ebedime. Wawie mo pesma kafo Eyebe ohineire mame ekwia yeboa esia mabro nyame ne menu abema nana kwabena kese sambe de sofo mami premier ni ne dom no so beto aso no de sompa nkomo abawa kwem